kasa person say me sen if you how be to me wa ha wo ba be to me ha ah me unsa de no kwa ho na de ahoma koso ni sisi say wo di kwase asema me de atere be sawo san kwan wo na be say me de menye na ye boa say wo ni fie na ye libi chimi mpofiri mu a eto be say kwan adua ni firi nwam e no be fa me kwa ya sabia wo ni abusua wo wa be ta wo kuma abusuafo ha eti wo mo na be pagya wo mo dam na be wo tie wo mo dam na be wo da na ye boa hwe bibi ye o woni ane dia potli na wo woni ne ntamuti a on pese ma chia no pese ma chia yere wo ba ya me ni me nuane ye nkasa me nkasa na yere ho ana nwoma nya na wo ye eti nkasa wo mo ho me bu be wo sa adre no kwa na de ahoma koso ne sisi me ka to se nkasa wo mo so se ye ne mu na tifia de ma chia wo mo ene be so me sa wo san kwan na ye boa so me sa wo pa san kwan ha bibi yo ade na be so atsa wo be sa wo be tete me sa wo na wo be se me de manya ya boa to boa se o de jano na me chia wo nuane na yire a na abuafu afia ha metie me kasa obi ahwo afia sa de china me yale dada mu a na ho na be so me mu wo kasa obi ahwo afia fifi sabu wo apo obi amene titi mama be friend ma se bia me kuru di me ha dapoku eye bibi me kuru nuani na yire ni me to wona me chia wo ma wo mu na se kumu ntia se ma to wo ma chia me ni wo mo nya aka wa bra me ni wo mo ti fikro na se bi china me yale na me dada mi am se wo le be peda me akwa yale sabia me kan ya so be sa me se nkwan be chia mo na chia mo china e dapoku pass pa bi ka china no ma men kana sem papa bi eja ne nyina mi ame nua kwase ampanyini wo be me nua yin kasa me ne na yire nkasa wo pesa wo ba ro tsira sa na ngoma wo na wo ye ha so be no hu bia broni abesi mu ntem ena maka to free na ekro entia wo mo nkasa wo mo na sa wo ye sa dia me so me sa ne san kwan na san dia o kan wo de kan ko se sebe ye se di otan wo no eni mo fokuo kuda dabi what you say na mo wi aso bi mpe wasem a wo adwene ho sa na tie anya na abekan wo be yanka bo mu aban na abekan nipa abo mu wonni nua na otan ya da wo mu ntam anya se wo ya ma mu anya wo wo ya mo anya wo eno mesraw ikuro bia fra na dwene ho ate abani poku wa minim se sabi ka fra wanyeni angutiri ho afudini sabi aka nyansa dwene da wutiri mu abeka nyansa sama kine me kunu se woni wonua ne nkasa ne o ye moja ba ko da kwasi asam ne kawo akoro no wo ya akoro no na ko mi do nya me aka ma po bo mu bia ka o betua o bu akura wa me ka betua me rewo sa kwa me transuma bu kotodwe wo so kotodwe da bu wo so o yire wo mu hwe wo mu de da ni wo no me kofa ne ba no what say police aba ene wada ne san mo ene wo na wa ye wa hwa wa mo e so chi wo busua mu hia ene wa bedi ye wonim se pani wo ho no be ware wo su ko no me wo ma me no atete star kiss e so na hwe hwede wo ya ba bia so ni adwobra gwa no so na nei media kakra meka no se ewi ase ni se sebe nkade opade adi akwa kotobonke nya na bro enso ye twadram ne ase ne wo tenten wo so oba no abɔ ne ho ka abaka so ho hwɛ wan hwɛ akina bi no wo do odasem na kina wa ma ohia na nya za so de enye papa so nya no to wo ni ho adwen papa ana sese so nkamigya no so so enye wo da no a maboka ka no maboka etu de kakra meka ne se sumiye ma adwene ene sese de be ya ne se mekwa akotokuru aba menya kese a na me de asi ne dem na me de report nyina asi ho na chese wo nam wo be ye bibia wo dem o dware anu akohwie sa o be dware pan mu na be hwie ni nyina to agu tie wa obefa kohwie